ai ti di e twalitia good ene yesu ade e yesu ade na e behwe biafa eso wanom asumdwe abuam on se se bi sina woka ewie a ese wonum anom asumdwe abuam ho abakosem bebi free buy a woka sa ni ahwe obi nso kontoko so muti ado anwoma so sa ne ma mi enu ani e behwe na yenka na yenhye atiefo nkran no mu entum ni amafo penese se oni aba ho fe na se bi onim nyansa kwase bia frɛ ba konta na asew na oni aba ne ho fe no onim nyansa kwase bia hu ana frɛ akonta na ye beka ho asem na ke e ka hwe kasa kwa we wonum te ado anwoma so okay e ka se obi te ado anwoma so a bra miabiaye ana mentem ho ase beda banu ana afano bi ntem na ese wonum eti ado anwoma so okay na die ntina nam hyehyɛ saa kasa kwan maka kyerɛ sɛ kasa sɛ be kasa bebuo kasa kwan saa kasa hodu a ɛde dwuma yɛ kasa mu nyinaa no dodo no ana nanom hwɛ oba de bɔbere su ne nneɛma atwa ho hye na ɔde hyehyɛ na wasua de afrem ti saa bre ba dwembre no na osua abɔde asu na ɔtwe ba nipa de mu ɛde ayɛ nneɛma wɔn sɛ ɔhwɛ ɛmoa hodo a oyi wɔn wedeɛ wɔn ngoma de yɛ nneɛma no a ubefia o nentwi oyi ne homa a odi nneema bebre ana akowure mu a owo oyi ne homa de yempaboa ne bag ne nneema bebre odi an to nkyene a otwe ntimpanis oyi ne homa otwe kra de oyi ne homa na odi etwene so timpanisi ya guru adoa ne nso otwe homa na ne ho aka na saa adoa no oyaboa onso adoa ikra na me nimfo nyino nka me hwehwe na me de mamo saa adoa yi oya abo a onso enti mpempi no se omuko no na omuyi ne redie no to no mu a se kasa nipa mienu ntina so abeya apere so we transfer na we transfer awe pinedu enti wo akira be hu sa se there's some level of friction between sa enipa no ase apiepia bi ewo saa afenu no ntem ti sa apiepia no ana ma omanfo ohunu se ase bibi ewo mo ntem en wohwe saa adoa omukuo no a menyamfo nyi ma memfa ma osisi abe hunu very interesting wohwe saa adoa omukuo no a on se e obi wo my friend of rotie ye wo wansane so ewo mu ana adoa ne ka ho ana oyuo omu nyina ye busua ba ako a omo sese pa ya so wonni mu omo ahwe a wo de be frafra and me gidi se se ye de tutu so a omanfo ebehunu ni ameken na wagina so de asuade enti ohwe mo na omo sese papa ana mo nyina so obi enu hono ma oso saa omo nyina obi enu hono ma oso saa ai the all can e wo brofo no ai adoa no ai otwen ana ofrotie ana owansane enti ofrotie no nie ebusia ba fake black ni so abehunu ofrotie no nie o de roma ya obehu na fatoto sa na yebre no nti we ofrotie nti hu se ada omu ya busuaku ada once ne beba ana we di odaso ya we owansane owansane nso ni we owansane kro friend bushback ni bro for sa no mo friend no we owansane na ato ane ba bo se wonya abo a oso sa so we mu ko ni mu a omunya abo omu nyina no mtimi yi omu wedie no e de ya ade so adoani ohun adoa no ni nan tian de ozi eze ni nan sa adoa na so ni nan keten de mbirika obetu wo kwaya ase no anya asem ketua we no timi oyi ni wedi na we so otwen otwen so dwane pa ona ni nan so yemfiamfia ni nan ye fre ni nyiwa e di bi sna obi dwo se otwen ebire mi nyiwa so ni nyawa otwen ebire mi nyawa na so otwen ma ni nan no mfanya de o fa nya ne fre so otwen no timbirika tu so yo nso ni oyo onso yo no hu yetuntum eti adoa no yi ni video no a na aka so bi transfer and tise na ntwedie no kra eso a obi abenya enough space aye dey atnaso nti ko ba se we pini akoba ha se miabia bi ye dey ade mo ntem na nam hwe ya o mo ka se ka so obi ti adoa ngoma so a ye bra banu ana afa no bi ye dey ekon entokwa na mo wo mentem ho ase bi da wontem eni na yesu a mentem ho ase yenyim free so na afei yenkohwe asomdwe bua after so makontokwa no de bi was asomdwe ye dey eba enti ehwe asomdwe bua ye na osante hena se na da ama man prusi de kusase nsem ye course we na trase na wakasa ma sabra mo no asomdwe bua mo se ye ka asomdwe bua abua kra de obi ye peace pipe
pipe na nkasa saa ade na omutu suja na omo no se de ekrofo no cigarette ni ade no ene friend na bua enti ka asomdwe bua aye peace pipe se de kan nti eno ak de friend smoke pipe but eba asomdwe bua de peace pipe na de tie ni ebira afanu anya asem no masiesie asem no awie no na yesi onuma nom asomdwe bua na bakosem na bosie na mede brewe ase ayi o something be di ade otumfo kwa kudi odi kan afi apem ha nwotwe aduasa enan na se obedi ade osana bosom de so dununum e wa afi apem ha nwotwe aduasa nan 25th August 1834 ana ofira akonwa so April 27 1867 na se ofori so bosom de so dunu enson wa afi apem ha nkono aduosia enson mo na ono ba be di otumfo se yakoto ade aso otumfo se yakoto di afi apem ha nwotwe aduonu nan ekosi afi apem ha nwotwe aduasa nson nti ono ba be di otumfo se yakoto ade o se yakoto ade no ono no se ope diplomacy o se sabre pa ohini bia betina konwa so a wode kon na etre na hyemu but ono ba no se wo hwe administrative arrangement diplomacy no hyehyɛ ma santimemu aye du enti bibi obeye bia no ono mpento kwasa se de nkrofo kon ne ade no ono nkokon sa enti bibi obeye bia no na ohwe se ombesiesie ne kama edie wadwen se bi enne ana bibi esi Ghana hamodi ba manhia himfi abesiesie anya na nko a Samuel 1834 ina no se asem si e obia emem ha no mu na se obi epe baby dia kwa impo bira na Ghana manya maaye no na omode ba manhia kotokofie no oma besiesie na otumfo kwa kudue ena sasem kese bi stop so osiesie na aton asafrafa no nyina edna kona himfie fikesiem kotokofie na osiesie wie a de no yende na owabua bi wo manhia himfie ne ko manhia Palace Museum ai wo hosisi a me amedi mani ehunu manhia Palace Museum no atosuja no de ma afanu no a na me abieda montem na wasiesie no nti wo twikakra na de ma oni no nso ayede Africa kra gina ho sa asumdua beda montem signifying peace between the two na answer the beto obu anso ja amama no ma mochia na mochia onsen campaign pi no mpanimfo mienu chia konsani fa no de bede wo de bechia na so sa asem ni na se no sa answer ben masumdua mo de nsabunkum ene bechia de ntia mo nsabunkum chia ne se na nanam asante wo gidie bi se oni pa akoma eda ne nsabunkum efa hono where the position no e won sabunkum fa hono mo enti ebra ado sabunkum be chia na akoma no na edi ehia sa akoma no na edi ehia no mugitum wi a amiabe oho bia e be firi ho ma mo bi anya no ho ntiase na asomdua ba beda ni panmi no ntem so atiase enti so hwe a wo se akoma no left side na thoracic cavity ne hwa and the left side enti no nanom ama mo chia mo sabunkum no wie pe no ato ebu anu soja na afi mo nyum kakra mo dim ho nkomo na mo sresre mo wie no anu siesi asem no enti saadie we a ehya ase afi apema ha nwotwe aduasa na 1834 no ana adidi mu a ene ababe kasa na ho ma kasa toma mo de se o man masomdwebum na bose eye manhia himfie so manhia himfie akoye ba bi a asem kese bi aba na obesiesia e ho no wokro enti o santima yin na ba so ahyemo kena pa otumfo se etu otos me na wokwa so me ya mabu mu ase o hwe nsama kese a wodi ni o man mu ha no mo wodi ne to nchen ya mampanimfo o mampanim mahama his excellency akaba his excellency another Ogufo the former president J Kufuor former president JJ Rawlings former president John Evans Atame o mina be ka kire say du be mu ye den pa me be ba wato abawi o mu ntim ho so mu na manhia himfie ebi so on kra on from otimi fa from place ko say me nana no munye we nu an yenko no maye na ekọ so ho enti ye ka asomdwe bua na ona bose na odi ntin so asem kese bia ba Ghana na koto manhia himfie a na aye boko no tie mo na maba so manhia himfie say achia me da mo hwe ma Ghana asomdwe etimi ekọ so na me so yesese wonu aba sabe wo ho no nim yansa kwase bia afre wa konta saa de tie ti wonu aba tie tunifo so ho on say wono no nyame ade na ho fe wa mo na chimonyam ana sabe nyanse ni ho bas na kosie kuma so kra bre so ho edibo se obi ehu na no de ne ko obi ehu na no di no onya hu se pe no ofre wa contemporary se odi aba ne ti ati ko aka form sabe yo banzo ama munye du nye so obi aka ya no ati ase maya na mutenje se uni aba onim nyansa na ne ho fa kwase bia afre wa konta pia kwame yeda se all right abuzia yenda kwame agene mbo ati ase wone